Dormaa rade konyanyina dawase another we nyame de waye no bi se rade ko bi wo de awde ede se dawase ya didi se wo na wo de ma ye wo be so na afra wo ba ya dawase frisai ya de yasam to ani nyame adom to ma ni nyina wie pan yo de amaye ndi twase ya dawase ya be hia miera be kasa tira akoma biara mra na ho asem onyankopon Kunya biya amra na wasem of Jesus Christ. And so to me no adomase. Na no na oka sa asema yate enti ye ho afi. Obrade ye mfi ankone ne nyina ye ho afi o Yesu de mo. Do de ya de wa how do de amane aba ha. De ba ifo bi no how ne amane be so no de aka be da no so. Na anopai wa ba betene hai. Ye mfi ankone na wase ye. Fi say we ye no kwafo a wa hye ye bo say urade wo kan ye ho. Anopai be de hene. Fa me ye kasemu ma sorry. Yes, we know yesterday. Amen. And Mamma no cha semtiawa na yako. And I'm sending a way to us. Asama meno say Matuni didn't say. But for us we shall rise again. Was he a best sign? I shall review. Hallelujah. We shall rise again. I am convinced deep down within me that your best sign as a review. Hallelujah. Your best sign as a review. I'm found in the up to any baby I send baby I da. I'm found in the maybe a accident I swatch. When you're missing me, can't tell us a walk over say as a review. When you're missing me, can say Juma never says a review. What's it can send us as a review? Our dear one, Nijan never says a review. The old number sorry, Messi the old no. I'm sorry. Hallelujah. Now I can catch some more karma. You look at some pa. This song, Jimudu Bako. You could see a tune. The Bible says now you should recruit a flow name. The Hebrew understanding is a town of beautiful, a beautiful town or a pleasant town. Kura efe kura eye nika kura uroma fefe fete say Dormaa kwemu. Hallelujah. And that was name. And now Yesu aye nyuma bebre. Yesu asaya de wa Capernaum. Ochi nipa otu awon free nipa so. Na be owura kroni mu. Na odu
chronicle tiano tro ne se onwure se edom bebre eba anya edom a odi anichie besia no ne mom na edom a odi esu na eba abra yesu so ba no na edom e di na chi ni so wodi anichie na di na chi ne mom na ohia edom a odi areho na wodi esu eba. In 2026 we will not have these mixed feelings. Hallelujah. Na Bible say abra mo ba no ana yesu fa ba kwatan no busa ne say what is going on? What is the wailing about? Edom ni bebre dia na asi ana o si yesu hwe de ekoso o no maami ya wugina hayi oyo ba kunani tasa maami no ni kunawu na owo baba akupen so na ne baba akupen na aka no wono na awuo ya yesu ye kwa akosie no ye na tere sa asema ba kunani a woni bibia de jijinani na ne baba akupa o de jijinani abofra no so afri mu the Bible say yesu ti asem no ana o twipen oba no so oba jaiso kato bi se jaiso kato bi se jaiso na Bible say na yesu fra wona wo sufunu no nyame me sabre ya bra ya teta abofra yi ya shede coat ni abon the tie na ta de fitan ne se no ne de coat tuntuma se ne ho ni adina to adaka na adaka no yakata so atira se eni da so nyina asa no be so until the man the very moment the idea move to adaka ne kire se eni da so asa nyamema with Christ all things are possible. Let me take on human kire se also baby Adene Saka Fundaka, he became ceremonially unclean for 3 months. Any class or didn't sack benipem. Obaya Neba away Osu Nipan Susu Intiesu Onjana Maranason Kasana and I said on Tram Marano Yansen Jeremy. A Radibaba Refugee. Monsieur Radibaba Refugee. Obeba we achumanum na mama minim dia wo se ni daso nim mama kanchro and I said na job say the power ni daso say ye chan so ba fefe nya wona meka wase na ne hini ni betintim ne be pro na so what e so pampan ya ebe sorry what are you talking about so radiba we be ye onya ma sorry uni ha wase dia woni daso say the child so about fefe ne hini ni betintam never pro was it but at the scent of water so otisio pampaya what are you talking about mama say yes fefe wa dia se ne bepaja say yes fefe wa dia bubu no e be sorry me ti say yes baba bomo a dia se ne be ye dia se no e be ye kasani da sunshine hallelujah. Now Bible will say Jesus defied the oath, and that was the second time Jesus had defied the oath. Or catching the swing for and say, Minu go on for no. The one fat dime no be with a fan from boy cron for just a yes, we and then the swing for the treasure on for the he just came in breaking another law. Say yes, was so bemwa. He break the law and coming. Praise the Lord. Now where they are, yes, there be Rabbi. What was I can't that I am wifey? Yes, you catch it one also that can say, mountain. What's a mountain? The Bible says, yes, you didn't sack that canoe. Hallelujah. Yes, you didn't sack that canoe. Hey, Abafana never what that canoe. My name is a canon near you among Sunugu.
Abafana no awona. Selling soon ya to akumoti ani dan yo. Bible say yes so adaka ni mo no. Anu wa say abofra. Abofra. Ajuma. Sikasam. Anijia. Sorry. Now me can say they were wunanya. I thought the dead is dead. But the dead is dead when Jesus has not come. Hallelujah. The dead is dead when Jesus hasn't come. The one who say yes, Maya wo. Upo. So I'm afraid yes, how you see things determine how to go for you. Yes, you see abofra. Me so say sorry. Yes, you idiot. No. Akora ya dedan, honey ya dedan. Adaka ya dena to me. Ya pajana kaka ya dress here. Ana Yesu aba wasi abofra sorry. I thought the dead was dead. But you hunu ya ne say adaka na ne eso wana waso abofra no. Eba beye apakan. One bar sorry. Unte the mekan. Mama can the crunch. Adaka na abofra ni demu na. Ya kwasiye no no. Adaka de beye apakan. Jesus. Abofra ni sorry tina adaka no. Afred ye ni ohuru no. Rade. So obemwa. Ebeyo. Won't you say, I'm sorry, Berima, after the Amuya Christopher, Jesus coming. Yes, watch this. The guy was locked in the coffin. But the coffin became a palanquin at the presence of Jesus. It means that what's in there? If Jesus come, if Christ will come, no. You probably see what you know about Akwamuhene. If we start to come, no. See, I'm here to find. Now all that fire, you're not to declare anymore. The Akwamuhene will rise again. The Akwamuhene will rise again. No. So be a Pascal. Me so be a Pascal. Nana. Radio shout. And I rather know debut. Show off. I really know me. Show a handful. Giant Quanum. When an animal take on Yasu. Seven and a month, son of Modi. See a Maya Hokoi. Now, Latin, dear Lopa. At the Macroya. The Akwamuhene will rise again. The Akwamuhene Shavidio. The Akwamuhene Shavidio. The Akwamuhene Shavidio. We shall rise to our feet. Listen, I'm a young man. I can never be intimidated. This young man, I can never be intimidated. Either money, pride, nipa, no. Because Messiah Jesus. Now me yekra money. And Messiah Jesus. Into zongo ni akwala. Yamfa krama you free new town bang no. And I'm saying that. See my Yesu kwan. No betina kunyenum. No betina meeting man. The radio says you know. You didn't know my man. Then move on. Now my mama didn't have some courage. Christosum, who some say, me for one word, angel my Christosuma, make us say ya young kofa. Christianity is relationship. Obi a young kofa et tawani young kopantem. Dear Nana, our relationship with God does not end here. Ya young kofa ya ni na me wono. And cancer so.
yɛne nyame nante a sɛ yɛwo mpa yɛwɔ nkwa. Hallelujah. Sɛ yɛwo mpa yɛwɔ nkwa. Sɛ me ne wa ka mɛfa Yesu yɔnko. Mercy and no Jesus. That's a mercy and no yes. I'm in praise. I'm going to use the dead came back to life. The worst thing in life is death. So if yes, please obey to me and you will I'm on Combiwa. I'm a dinner and I'm into me. As I'm a Casatre, another Soma. If you are not contributing, I'm a two on a cheap. Samba Kwana Branto contributing, I say. Daddy was our everything. Listen, the time has come for you to take responsibility. That is no more. I gave a couple when you point to replace it. You can never replace the dead. But a man can replace the legacy of a man. Hallelujah. Amen. Amen. Kwakunsu, kwakude mensu, yawo, kwakude mensu yawo. And you go see Fatima. You see Fatima by my money Bakrobio. Nobody can replace my mother. I told my wife, they can't replace my mother. Nobody can replace Nana Wawi. But we can replace and continue the legacy. And your power yet to hold. They're not all here. You be to me at us. The father, I am woman say, I feel now when he was I a wee and a moon rabbit. Kaitama, I bet you go so through the year. Oko, sorry, and no one see a beauty. Die, even now. It's not like that. Until then, it was talking about time. And then Obifa. Nana, Berima, Oppong, Kyeremeh, Sikafour. I'll talk to you. Obifa ni wo ya wu Yesu fa mu ne urade. Obifa ne na asesom na se emfa mu ne urade. Obifa wia ya ba ye gine ya se emfa mu ne urade. In the year that the king died, the Bible was telling me that Uzziah was a relative to King Uzziah. Into a dinner city, Ebia no mu ne urade. Bible me at ya says wa hene no ama ne fra nyame kwantunti. O say kota. He died a leprous. Na me mani asofo a ne nana ma yedi nkonyama ye teso se mani fi nyame akwan so a ebia ye mu ne ye kwata se kwata nso wo obi antimi ma ye nchen Bible say ada na ohini no wiye odifo Azaya hu nyame na da hu nyame no ene me da di ni ohunu nyame kese ye se Awurade bie na dom se ohunu ne kese ye Bible say afei de odifo Azaya hu se no so you the moyeni. The more you get close to God, the more you realize that you are a sinner. Pendudu abebe nyame no. Sabe na bo sawa hwiase. Pendudu a obatia to nyame fie no. Sabe na be hu se na me free se me tie. Now so se ma hwiase. Friends, I am ending this sermon here. I want to give you 3 things as you go. If you can rise again, then permit Jesus to come in. You can look chapter 10. Look at 7 verse 16. Bible says na bra Yesu yes awie no. Ehu kese do won so. Wo de anitie adawrade ase. Se nyame animunyam. Na afre asem o ka ye ne se. Onyankopon asane aba behwene man. Hallelujah. Amen. Se Yesu be mu a wo de animunyam ebre ne man. Di nema me nsa me di cha wo de kan ma ho kwan ma Yesu brem. Bible says Yesu frɛ wɔn a no wɔde funu ne kɔ no. Wɔsi mu gyina hɔ. Wɔyɛ sitie. Ɔtwɛn. Na Yesu de ne nsa ka fundaka no. Abɔfra no sɔre. It means that if you permit Jesus in your house, yemu bi Yesu kura ntimi wura fie hɔ. Yemu bi yedi baabi a yɛ ntimagu. Yedi baabi a yɛ kentegu. Yedi baabi a yɛ konasi. Wɔn nim baabi a Yesu wɔ. You know where
you do this. Nyamema, let us build. Mintina neso emphasis say nyamesom. She fire first also nyameno. So we say senka opa oni nyame a nka obehira ho. Ask yourself, sabra boy. Sa na boy. We say senka oni nyame a ka wanka sa obehira ho ana. Ye toso mi ansa ne say. So be twe ho no wagina nchena. No mo nyame aba be ye omo adwuma. Wo de awuo no ebasan abankom bio. Anopai onyame asem asem mfambre oni. Mo ni da so. Me ware hwemu mi tinyame di. Na me betie me. Me free krembo mba beji Yesu di ye no. Africa wa 19 years ni. Ma hu de Yesu no tumi ye. Na say me Yesu fonte na meka. But I have seen what Jesus can do. Yes, you know. Messiah no bako. Messiah no. As I'm now brepa good now. I have met the Jesus. I encountered him. My life did not remain the same. Now, remember, and thought you want to find what. Another Berima. Kyeremeh Sikafour. See the coin of the what the coin? You could see the coin. Whatever you are priding yourself with, I am this, I am that, I can do this, I can do that. Now remember, Bible says, let not the white man boast. But if the wise man boasts, let the wise man boast that he know the Lord. So be back to me at the necessity of Wakasa, on Castle me, minimum radin, and a radin river. A radin shrine. One thing and a much. Yes, amen. I am a guarantee. You can have many moments to me as I possess. It's a pretty second question. Oh, you team of man. Oh, you come up for Mamma. Apara. Jesus. Oh, Jesus. I turn off our quarter. My dad and I want to run the Berima. Near running Casa. No difference, I say. In the year, in that day, King Uzziah died, I saw the Lord. Running fat nations and Kyeremeh view. I'm fire Kyeremeh view. Oh, Jesus. La la do shanda la la. The name of Jesus. Your bumpire back on him, Nananum. Sorry, Maria, my show, how between us, how much here, young Nassau Empire. Your bumpire, your Madame Malcolm. The Dumpa Panamas Empire only did the Malcree, and one of it was your bumpire, Sir Raddy. Sabre, dear. Or see so many. Your bumpire, my son, for Swami. Your bumpire said, Raddy, here could be more. And Raddy, I was asked to you. And Raddy, one Casabatanase. One Casabacasa, where yes, Christian, we are not bumpire. We are not bumpire. Not a sort of Raddy name of faith. Somebody talk to God. In the name of our Lord Jesus. Lebadosa, Lianda Landosi, Kanda. We are not bumpire. Your bumpire, where yes, Christian demo. If it is something called a finger, your bumpire, Jai, Kronas, and Yankopansa.
Yasra. Said the Akwamuhene be too kind. The Akwamuhene be also. The Akwamuhene come have been one son doing a random man in Paris. We are not vampire. Lift up your voice and pray. And talk to God in Jesus' name. You want to call on God. You want to invite Him to take control over the community. Around the factory, I want you to. Around the factory, I need you to. Around the factory, I need you. Around the factory, I want you. But in him. We just should him. Vampire will bring you. Around the other was it. I want you in our Christo. You wouldn't know your dear. Young quiet crowd here, Chuma. You feel I think for Christo, your dear. And the building you put die. Labekayon. Yes, you and Yam. We use Christo. Amen. Amen. I pray to know you be see DDP. And the Paiwan our identity. We don't make a crack your home when you go. And the Paiwan our identity. Also, the assassin of food media. Then the back to Jesus Christ here. When you are there, the first communion said, no, a Bible Maria Ono, Una money, part of right and son. We see you, Saka Samado, let us have our son, or sorry for food, or folk or so, what's in your good Jennifer. What will free about? We can phone you for time. It's your own comedy. A song come big now. I'll take from good on day. When the first free, if I do not name. Amen. Don't can you be a radiaso? Amen. And I'm part of the ferry. Me and us. I'm saying, oh, your boy is some Cassiapa, man, I'm waiting for. Amen. Choir singing band. Mon Cambo, me and me and offering. So, ushers. Two. Amen.
Your bumpy. Otumfo Nyankopon yekoso de anuonyam ema odin. Eye wona wo ma yetumi ema yetumi nya ahonya. Na yedi bi so ebo wo Nyankopon afodie. Ebo mpae se afodie a yaboyi ma entu hwa ewo wanim ti se de Cornelius aforebo eduru wanim. Ebo mpae se wunhira ebeba aforebo yi so. Na dodo biara so a otumi ebo aforie bi no. Erade ma wunhira emra won so. Impo ona wantumi mpo. Erade ma wunhira emra won so. Dwumadie biara wode afodie beye ebo mpae se enkoso na fei erade kai wo ma na gina aforebo yi so ma enye apam ema Dormaa Akwamuhene ene nananom enyinara. Yenim se yebo mpae a erade wutie enti waye ne se de ye bisa. Yeda wase se watie ewo Yesu din mu. Amen. Hallelujah. Pacha mo nsamarate. Saborisa. Amiu. Ananom panimfo ne yene hyemina Awurade Nyankopɔn enhyia obibiara. Papa na menhyira mo nyina. Amen. Eba bedi dwumadi kakra bi na dwumadi esombo. Bible say ebra na sikani ne hiani no. Osina de hini bedi mpo na edene. Anso osi hiani ne ko sikani ne fie no. Oka kire ne se mpropro wa na edu ase no mamindi Bible o mankama tafri ne kuro na Awurade Nyankopɔn ya ade bi se ebra sikani ne wuye no okwa na Lazarus ewo Abraham koko wa mo nsem Awurade. Hallelujah. Men kasa bebre ade nja me kasa ne se o se ka kire settle babel celibabe se mo siesie mo mafie mo demu but man sort of fear dear and who him hot and pine and now intim gina and say ya ha men ko bon na di na mayan fon so na wa free mu asori akọ no kosam abara na mini abara ye precious no me say na ye hia ne ma bebre abafo no Bible say nyame di ba na hwe na wo de akoso me gina ha potai bi say me dia me tell papa o me chiri pa anti wo bituma di me chidi a me gina ha potai bi say ye beboa ama niam bi ato chema wo asori fie ho ya boa obi biara wo ji nyame di wo do Awurade mesere say dwuma di ame di fa yam hihie ene akomopa fa yi bi boa nyame dwuma sanso si nyame dwuma na hwe na ode akoso na sesikani ni bo atimodin ama okase Lazarus we bibia mi we ho tere me fa won satia fa bonsuo abafo no num pia wata akopɛ wo mu isan ana won satia data na abahu yenyi a senka oyi bi boa ohieni na anka wankwa hu yenyem sɛ ye ka asɔre fie yi anka Awurade Nyankopɔn anka sɛ yedua ya dredro ya ye die dam ene ye mfie na asɔre fie da ho mpan ye hia bibi wo mate bi sason dam nti bra me gina hayi masam ne sɛ ye mboa ma nyame adwuma ankoso wanka amen. Pacho sweetie se ni di kwan so fanse ni fanto akoma so ka kire Awurade sɛ Awurade
Dear me, ya boa, when you were Jumay. Send me here, country. Me here, warrior. Me here, Juma. Yamina, me soon ponye. Rather manage you, mammy. For some payano. But while you did a bumpire, I did be with you when you mean Sikawi. I read from Pierre Cracker, some from Mount Sikawi. When you have fun to him, Sikawi. Yamin from Bokrubi Hupai, Sikawi. I'm over Indian team. Oh, Jesus. I was on a bumpire. Me, I was sitting on Oppong. Minimisa that day a da, what's out to Hamaye? Yena Chesham when you numb penning for any napta. Obi obetu butum ayisika sana bosom ebede sama won kwa won fana akaguso mane mre ma won me nipa famiye oyeshidimu ka say amen pojo ka say amen me pojo ni de consume from frechi mon 500 cedis na non pacho say ebia wani ultimi sorry afre me meba beji 500 cedis ye bonya me djuma ye won niam bebre say ye no kwasam niam bebre say papa tia ma so makoa wa mo me enye na me sram mo 500 cedis 500 cedis e pa cho bebre 500 cedis 500 cedis hello Amiu 500 cedis I'm 300 cities, actually, you can show me 300 cities. I'm 300 cities. 300 cities. A boy, you meet you. I'm 300 cities. 500. I've already shroud. I can say, Yamin Shroud. 500 cities, Yamin Shroud. Yes. Or see, you make one of them, Nadia Coso. You're the boy, Jumano. Makasam ni bibia na etimi kana nipom edu ba bia o hebi wa sorry fi a hey ano dey me so yemoa mane yen hira mo am 300 cities 300 cities papa ro yankopon hira o mbi kom ma o na me hira o 300 cities 300 cities yamoa enna ampo baako adano e ko bisa ye say the ewo from cry 10,000 is it 12,000 yeah 12,000 amp nti bibi sha wa soro fie na ye boa na oyibi a onyame be hira wo papa e be yakobon hira wo 500 cities nyame hira wo nyame nyokese na musa masama no na dem ye no except for Christo because you made my way, no, you will ya border, no, when you must about talk on them, or maybe you can say, I can say the amount. Mammy 200 cities. I need a point, Mammy 200 cities. Mammy 200 cities. I need a point, so. I put us, you can need no, many ban, also no one, and then Papa, I think I could want you out. I mean, you can say, I mean, you Sana ni misa, ebra baba say papa, rodi yakopon hira o, umbi kwamma, miniaba, rodi yakopon hira o, papa, rodi yakopon hira o. No ni misa baba say ya, nana, rodi hira bebre. No ni misa baba say ya, anka, oye ni nana, menana, rodi hira nana, rodi yakese, rodi hira papa, rodi hira o, rodi yakese, 400 rodi hira o, rodi hira o. Ah, papa, rodi hira wate, your baby enye ma Yami Oshirao, your baby, I hear your mouth, Yami Shirao, Mammy Yami Shirao, Yami Oshirao, Dana, Ready Shirao. Yes, your baby, I hear your mouth. I did be able to be a Shamame, Ready Shirao, Ready Okese, Mama, Ready Shaminiaba, 200 cities. Papa, Ready Yakosha, there was so many Shamau. Yes, 200 cities. Okay, Ready Shirao, and maybe you can't see Pamau. Minia, Shirao, Obi Kanka Pamau, 200 cities. Ready Yakosha, Obi Kanka Pamau, Ready Yakosha, already Obi Kanka Pamau. Ah, Ready Yakosha, okay, say, Obi Kanka Pamau. Sanasi Kanini himself. Every baby say ya, and Oppong nipa. Mr. Bois, sorry for you, young boss, sorry for you. You be my manager, you be never more than Michuma, and you may want to share. Now, could you use a matter this? Yamishao, Yamishao, Yamishao,
Already, I come on your see you come out. Already, share what you. Yes, 200 cities. 200 cities. You bring it 100 cities. You bring it 100 cities. You bring it 100 cities. 100 cities. 100 cities. Mani wani che anka wakuma na boa ya mejuma 100 cities. Papa already share na ya mi share na. Yankopɔn hyira bebree ɔnto nkɔnnam nana awurade Nyankopɔn hyira wo awurade hyira wo awurade hyira wo nana awurade Nyankopɔn ɔnto nkɔnnam awurade hyira wo baba awurade hyira bebree awurade hyira bini maame awurade hyira wo na awurade Nyankopɔn hyira wo awurade hyira wo 100 cities 100 cities 100 cities mepɛ sɛ woyi bi nana awurade Nyankopɔn hyira wo nana awurade hyira wo ɔnto nkɔnnam yes 100 cities papa already Nyankopɔn hyira wo obi bia wo gidi be nyame hyira papa na already hyira wo already hyira wo na baka hene already hyira no na already tonkwan nam nyame hyira bebree 100 cities mama nya wa hiyo mane wa ni je so wo po nyame twuma na mo fa sika na nya de ensam fata kafra yes Nana nyame hyira wo nyame no kese nyame ombi kamma edi jade asorenti nyame ton konnam nyame hyira wo eni aba edi hyira wate nyame bi kamma nyame hyira wo 100 cities yabere nti mame edi hyira wate nyame nyo kese 50 cities over 100 ebra ba 50 cities into aso 50 cities into aso yabere nti misra nya ntantana nana wo asa wo dwumadi yeah, 50 cities. 50 cities. 50 cities. Already show, Mama, already Nyankopɔn hyira wo. Already hyira wo. Menyaba, already hyira wo. Nana, already hyira wate. Already Nyankopɔn hyira wo. 100 cities nyame hyira wo. 100 cities nyame hyira wo. Nyame hyira bebree nana, nyame hyira wo. Menyaba, nyame hyira wo. Dada, already hyira wo. Nyame hyira wo. Nana, already hyira bebree. Nyame hyira wo. Nyame ntonkɔndam. Nyame ma onyinkyɛ. Nyame ma onyinkyɛ wate. Nyame hyira wo. Adija ade asorenti. Already hyira bebree. Nyame ntonkɔndam. Ɔma oyedie. Nyame hyira wo na wasefo gyina da. Already hyira wo. Nyame hyira mra wo so. Papa already hyira bebree. Ɔma dobro nya kɛse. Jesus. Kana already ma onyinkyɛ. Already ma hyira mra wo so. Yobo so bi anya hyira ba wo. Already hyira wo. Nyame nto ɔmie kwa kɛse fa ma wo. Yes. Yes, Nyame hyira wo. Nyame hyira wo. Nyame hyira wo ba. Already hyira bebree. Already mie kwa kɛse fa ma no asefo. Nana already mie kwa ma no ma wate. Nyame mie kwa ma wo. Baba already ma don nya kɛse. Nyame hyira wo. Nana already hyira wo. Nyame mie ha siri nyame hyira wo. Nana already hyira bebree. Onto kwanam. Omo onyinkyɛ. Ohonya di nkyɛ watamfo. Nana already ma honya di nkyɛ watamfo. Kada ko nyame hyira wo. Baba already hyira bebree. Mama already hyira wo. Nyame no kɛse. 20 cities. 20 cities, 10 cities, 20 cities. Because of ya, I be born ready to my Yamisha, mame. Let us say, Obia, you born Yamachuma. Obia, you born Yamachuma. How was it Yamachuma? Now the idea of so, and the additional ground pay, and it would pay, and I didn't go some of additional. Yamibia from the 7 home, Yamito Pandam, and Yamisha, what is Yamisha? What about that to be saying? Yamisha. So, if you don't play, I'm here. Your son also, let me go to him. Your son also, let me go to him. You're here, I put you over here. I know so far. I want to go. I come out here now. I want to go. I want to go here. Get out here. Yes, Lord. It's never been done. It's never out here. It's never out here. It's never been done. Talk about myself. I
Aya Ishamia, Yasumo, Ishamia, Obibiara, what did you know? Jesus Christ. Yammy come out. I know can smell me, but I'm on your chair. The souls in American automatic. Now you can mean you can't. When I did so, I'm for. And maybe you can't say, come on, ma. And maybe you can't say, I'm too sorry. You can't say, come on. And maybe you come out. But I'm not before they know the papa. But if you can't say, come on. Also, my did die. We are sitting where you come out. And I'm not sure. When I we didn't show a town for me can say the Caribbean Fabra, maybe I catch you. I said, Rade, I call you with a friend. Miss 70 you. Papa, the Maji. Nana, and Nancy so much. I would ensure be a come up. Would have told me. When you did your Sampana, you were yes, we did this a Bayajuma. Bravo Bampayano, a Radin Sanction in which the I who grew with me. Ye be who be not tired. Well, yes, Sidimo. Ye be who be not tired. Sikawa Yenti. And when I hope about to grow so, and when I hope about to suffer, I would do in our soul. Yawa Yenti. Ye did not talk from ye and Brabos. One would two move to my in a dark. And I do show us of good true. And I am my Yenti. My hidden team. One would dihine. I am a brother showing in Amos. I would do my ye. Robin, I was singing a Oppong. And never name so of papa. One more did you want to say a poor 2 man answer you over ye. You bore 2 man answer yes, probably ye. There was such a you know, and never my idea. Over a Shirawon. Yami Shirawon. Yami Shirawon. Panning 4 hours when you have already in tea. And you be a boy chuma. A friend of the quay. Not a wood of be some pie. That's the case of done in my game. How do be some pie? Yes, not done in my game. Friend never call ye dear. I'll talk from here. And not the Malcolm my soul with your city move. Would you like to say, Amen? Christ in tea. Hallelujah. And I'm a kai, Jumade, me no na Edwson in Uncle, every Sabri, the entire treasure, and say, your bat, that's a song. The ma, the papa of free me. Quabidi and Yamania talk and 152. The better bar kuminu, and every no na. And I know never see a food in our Brasimo. Now, you're sorry about 15 at a drama.
Brasimu, Nanam Nebus and Fumina, Abessary Abba. Nanam Besseraba near that's a song. So busy, I'm come to Bossa. Who refuse, but somehow when you're rubber. Mujum being in there. One turn around, one turn around. The last stanza. Nananum Pamacho, Brasimu, Yina, Sende, Yarea, Nasi, and Nane, ya. Inina, Brasimu, ya best story, Ejana Obra. Ye, and that's a song. Dear man, ya papa, and Brasimu, Sende, ya Ribintia, Brasimu, I was original. Sabri, ya bray, here my end. Say, a baby, na yadi akai. E papa Brasimu mabo e papa din prensa e mekan bia e beka sase dan kan yankopon e wia e bi gina wodi sima baako e dia kai nana e wia ne abompai Berima Oppong Kyeremeh Sikafour a otoso mienu kuri dishi konkron Berima Oppong Kyeremeh Sikafour otoso mienu ya papa ya kunu inua adamfu ya gene Berima Oppong Kyeremeh Sikafour otoso mienu inyina be yeko musima baako na ya dia kai ana Radini Munyankupon no fata yi ani die ni animonyam ni aseda oyi kese rade se ye de wasa ni je ni areho brimu onkwan wode se ye nua ni ye papa Berima Oppong Kyeremeh Sikafour ni nyuma pa wodi wo Dormaa ka mu kudu ayi mu ni nyuma mu na busua mu achede ye wodo eda na busua ni adofo ayese anyina brimu se enchechire ye honre obo Unyankopon Udimu Emunyam nyina kan sawo suma obaye na Awurade Yesu Kristo betena yemu na wuma yen na se yebi hunu nkwaje yentumi nti unya no free awfo mu daja umwe kyerɛkyerɛ ye ma yehunu no kwaro no nti ani die nyina kan se enyawa Awurade kinim na nka nam sumu nso nyarukeka gyegyini suro mu na meja oba na nkonkron no emunyam ne ani die no tumi a Rade a watch run count dada. Amen. Rade sorry. Amen. I'm about to be in the Ebiti yankaibo fruana edwasono akonawi Papa Madase ebusia for we die yentie yankaibo ina
yɛnhyɛ so brenti menkasa kɛse nyame boa na wɔtwe sɛ nnɛ ɛna Methodist asafo a wɔdɔ maako yɛbɔ yɛafɔdeɛ nti mɛsrɛ na Methodist fo a yɛwɔ ha na yɛsiesii yɛ ho sɛ wode wo ntwama so baeɛ a yɛpɔn a na woahu na magye atwerɛ wo din meda ase deɛ mede twa toɔ yɛ na wɔtwe mu adwumayɛfoɔ yɛ a yɛdi dwuma na wɔtwetwee mu no yɛ a na nyame boa a Bible studies ahomakyɛ no so yɛbɛsan ayɛ ne saa meda mo ase Yo, Mijina Nananom Atrangunya Akwamuhene Divisional Council Anamu Ana Minana Ankobia Minananum Adriana Minananum Empemfoa Efri Our Traditional Council na Ombe Boy Nane Egusa no Omunina Esum Minananum Efri Chira Nikata Budina Anja na Evusuati na Banti de Mikasa Nanum Nina Namu Yade Asida Eni Kabia Ebedi Kandia Motradian Ponyankopon Se Ayanepe na Yehunu dia ekosui Efri emra Yewura edan toye Yetre na ye Yedini na otwe Yehye na ye ase Efri ho ebesi enne dedua ya yeye na asesom edeja ye papa kwan kura no Nya Ewurade ayama ya no esombo Obi timi boka ehihye nema ewiemu nte na aye na yebasa nanso we die ye papa yi ase no biribisa amma ni na nyame ne nsa no adwuma pa ene do awto akwaman ndi na yehu ni saa di me pese yi na beka se nyame yeda wase o yada nyankopon ase awie no na wonipa fam no se nipa ya ade a osayeye embe vose baifo banana ni nso ade dama kwa mama de yani so ade esanse yenya baifo ma ne sa hunti asida eni kabia nkoma local council of churches ya wo dama kwa mua fisi ehye ya se kwan a wo de ya fa so wo mpa ebo kwan so wo humumu ene hunoma ni nyina wo mu enjai muda nti papa asofo no yeda mosi afa na sorry a oko eye Methodist sorry nkankan ne fa ewo brung afo de ewo Cape Coast a de ewo domakwam ene wamfie sakiti mu nyina emodi mu amabo no eso ani emu akuoku ahodo Kwefo singing band, classical band, any men's in the woman can win. Why dear, a boy, I mean, to me, I cry, Papa Chi, I'm a some Edia share. I can't tell the chief of Papa Lomsoni, I'm sorry, I can't answer the medical canon, yet I must see. As a day, young and animal won't go on a free abusia. Ye papa efrimu awofo so eka ho Sara ena oba kunanu a samre ne ketefa aye nyunyunu ye maame so asede bi firi ho emma enso ya etwe ani aye hu ye papa omo so eka asede bi eho ofa asefo anuanom ane abusia ko miensa ya meka se
yɛdi akotene ɛba akonnwasie ho ɛwɔ kurodua mu a wɔn nyinaa nan mu ɛna yɛde asedɛ ɛrema mo ɛna onya na ɛbɛyɛ no akɔ ama abusua nyinaa ɛda nananom nyinaa ase ɛda de mo akɔ aman nyinaa nso ase deɛ obi biara ahwere ɛwɔ Berima Oppong Kyeremeh Sikafour na yie mu no onyame no a otimi ade nyinaa no ɔnhyɛ obi biara hɔ mama mawie aseda no saa no nka bɔ ɛto awo nie nyame de adom dwen a yɛpɔn na afi asɔre a ayie no yɛbɛsa ato aso nnɛ ɛsɛ mpɛfɔ sɛ bosoma nim yɛkɔ no mprɛnsa yɛhyɛ ase afie da ɛnora memne da ɛnɛ yɛbɛtu ne mpo ɛnora mo a mohu sɛdeɛ na adwa no mu asi ayɛ bagyabagya no nipa bebree anya kwan ansa nti wo a wode wasa ɛto hɔ bia no nnɛ fabra na bɛtoa so dwumadi yɛte sɛ yɛsuo kɛsi anaasɛ yɛkyerɛ nneɛma no akwangya ama mu ama yɛntumi anyɛ yɛde ahobraseɛ ɛkasa kyerɛ nsɔfoɔ no sɛ nnɛ ɛne da no dɛ wɔn bɛtumi aba bɛyɛ saa adeɛ no yɛde ahyɛ wɔn mo nse ne wɔn mo kununom ne wɔn mo yerenom animonyam nti yɛbɛtoa yie no so saa mmere dɔnko amsa aboa awia no yɛkɔduru fie na yɛnya bibi kakra ɛka no a yɛn nyinaa nsa mfa ahohare so nsa mmra ahemboboa no anom na yɛmɛtoa Berima ayie no ɛso nsaabɔ no bebree yɛntumi ammɔ ɔmo deɛ nkanka kuroma no nnɛ mo mɛtoa so na yɛmmɔ nsaa no nti yɛn nyinaa ba bɛhyia yɛahofa no anaa yɛahofadeɛ no ɛbɛyɛ deɛ yɛde wɔ ha yɛa tuntum ne fufuo yɛa wɔyɛa ne yɛde bɛba mmom wode fufuo wode tuntum bɛba a obi ansi kwan sɛ kɔkɔɔ nso a ɛnkɔyɛ prescribe ataa biara na mmom dodoɔ no abɛyɛ fufuo ɛne tuntum wode tuntum no ba a ɛnyɛ bɔne wode kɔkɔɔ ba a ɛnyɛ bɔne ayie no a ɛna yɛtoa so no yo nti kyame wɔ me nkyɛn nti mɛdan no na nsabɔdi bi waka ho asɛm ɛno nti mpanimfoɔ sɛ adeɛ ɛtɔ w'ani a obi ɛboa wo na wayi na mmom wo adeɛ no atɔ w'ani no sɛ womie w'ani fee na wammie w'ani na obi nya kwan na watumi ayi nti nana ɔwɔ nanafoɔ no paa ɛmma nso bebree ɛno nti sɛ woyɛ ba anaa woyɛ nana anaa woyɛ busuani na wammɔ nsawa na ano ɛne nnora nnɛ ɛne adombrɛ no de ma wo deɛ yɛ maame ɛne nananom ame akyerɛ sɛ buuku no yɛhwɛm na wodi nim a da yɛbu nkontane bɛbɔ dini nti mma ne ma nananom a monya ntua motɔ mmɔ nsawa no yɛsrɛ mo nkonko tua ɛsiane sɛ yɛwɔ nipa bebree hɔ a ɛnyɛ sika a ɛsɛ sɛ yɛde yɛ ɔdaase yɛdam ase sɛdeɛ na n'akyi dɔm ɛka no ɛyɛ nsabɔdeɛ na ɛma yie yi bɛtumi awie ne mudie ɛpɛyɛ na mmarima no akyea me ɛwɔ ha yi a mobɛti me na ato me nananom ne titiro me nana akosua afrakoma ɔne dɔmaa ma ne yɛ maame no ma anɔfo kɛse a yɛnom ano ayie yi a yɛgyina ha yɛyɛ ɛyɛ Berima minta afari ɔde ne te apatamu a ayie yi esi ne hyerɛ so ɛdora wanya kwane ammɔ ne nsawa ɛne nti Berima minta afari ɔne ne maame ɛne kyerɛma ne wasɛm tiawa kane sika no miro na duo no mina na akosua afrakoma wode wata kodwa ne adehyɛ nyinaa ɛnsɛm so nwene dwoa mode aka mpata ɛne nkodwa ɛde agu fam meda mo ase bebree nananom ɛwɔ ha yi a wompagya mu na Berima minta afari
mompa aseda emfama no eda baso bebre. Hallelujah. Medas soft payini. We de nkaba free ya papa ma be free UK, Germany, America, ne amanhuro nyina abaka be ho abom. Se be hye Akwamane animunyam. Da background kese na baka be ho abom se be si. Nyame adom baba beduru. Nkra be de amande se ahoho na mufiri amana ne bae ni nyina no. Momra da background na momehwe adwuma moaye na muhuse musika no modi ayi pipi abana ye mfaso na nia ewo ho no medamase nyame hyira mo na mpacho ye dio somo no enche ekonawiye amenda the local council of churches asebebre papa asofo nyina nyame hyira mo enura ye ntimi ankwa ankochia ntinne ebono say no miensa ebe dress fefefe nyenso aba abechia nanano nanan party pesi esi mrante hene asofo nti ye de agape sofo ana isi ana ye asofo mrante hene nana muntim de bia na megira won konkro mu na e kasai Inya no masofo bi ba be kan ye ho dwumadi a muni ha active ambassadors of Christ ne chairman ewa ha papa makwa papa mbon sema no ne na busia ya papa Robert Mensan so ewa ha Reverend Asiedu Williams ne chairman osofo Ankra Tumasi ono so wa ha Reverend Kwasi Yeboa abusia pen Abraham so for UK by ana ebra pen aden so for UK ba bedru ha na yedem nyina se abra na nato yi mama asofo ne nsori okrumu ha yasote de wose yi bia so ye de na mopese bia so yenso bitumi yense de na wose ye no yedem asepa na yebekoso aka mu mpaibum se bibi ni a bibi ni anana na mama yaso ate sade Dormaa Akwamuhene ayemfo atwa asia ho ayefe pa no nana ese matwere mede me abru ni afiti ndene da ebe mi afiri ha ontwere mede ana de mosman na se wonyi fi bia musika no wa ma machine house ho timentu amede ye po amra maje ha mesumi ekru iba eda munyina ase asori mafo ye se ye nkenya asum na so nyame adoma okuada monkai se kwasi ada ye ba for de ontu auto na odi aba anyumre ye besia ne abompa ye ka kire Yesu awrade nhire munyina na mo wa ye fedodo mo ye fepa ka mo ya ye se Pacho na ebeko grounds ho no matese nyame adom ochena ana ombeko ochena 12 midday. Yeso pen ogina menchen ofi kroma ya wa yesofo. Mba sofo a wa yesofo Charles. Enti bia na odi njumade kwa wi okumase. Oton krama Dormaa Akwamuhene se nyame adom enya mfi ya dioson. Radi boy. Odi njumade nyina ba wi ye. Enti wase mo amoba nyina odamase montomo nsa o meso kaise Radi maminya 95 years but mo mpa ma Radi maminya 95 years o Yesu dim amen ambra se me dio sum no kona wie bra yeto kan 198 bete nyame wanko fodawa wonyezi wa ija titimpanyin
one akwantu nyinaa mu yato first, second, third and last. Batum nyinaa ya sorry nyinaa na so. Yazwe nyankopon na chatim afebo the last stanza. Amishira na yesira everyone dono sabu Alleluia heya kupon na afei ba wɔn nsa so kɔ so ba yɛ di nyankopɔn ho hyira asomdwe nyankopɔn ho hyira obi ntumi nnome no kyerɛ nyame agya ba ne so kronkron no ɔnhyira ɔnte n'anim so nkyerɛ ɔhwɛ mɔmɔ no kra so ɔsom mi akyi awurade ma ɛnsi mu yie wonya ahoɔdene sɛ na ɛsi mu kra yie ɔne nyame agya ɔba no so kronkron diri mu amen. Mene Montana Yapo, Yapasu Genko, Yabatrain, Aquafo, Happy, Asana, Yin, so Yapo, Yabaka now. I don't know, Obi, I'm saying Mutu Safwa. I Obi Mutu Safwa, Ababi, I had to say, oh, yeah, no, Namin Sra Yina.